Ɔman de hyɛ mmoakɔ aba ɛberɛ so sɛ yɛtwitwe nkɔmmɔ fa ɔman Ghana ho. Ɛna anɔpɛ yi yɛtia yɛyie yɛn nua Honorable Henry Kwabena Kokofu, MP Bantama, bɛka yɛn nsa wɔ ha. Yɛhwɛ sɛ yɛn nua Honorable Nii Amasana Moale, MP La Dade Kotopon ba bɛka yɛn ho. Wonya mmaa yɛ deɛ nkɔmmɔ no yɛbɛtoa so. Honorable, akɔ aba afinhyia pa nso so. Bɔkɔɔ deɛ. Adom ne mpaebɔ. Yo, da Nyame ase sɛ wasan de yɛ aba biom. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ nkɔmmɔtwetweɛ no, yɛse 476 vehicles impounded in Accra. It's about car yɛde ba a na yɛde DV anaa DP abɔ anim, obi bɔ akyire. Obi tumi di deɛ tumi di 2 years na sɛ ne DP anaa ne DV na ɛnya nwieɛ. Polisifoɔ sɛ saa de no ɔmo nsosɔ so biom. Nti ɔmo ahyɛ aseɛ ɛkyekye ne kwan so ano no anaa. Zoomlion say turning trash into cash, sɛ saa bɔɔla yi sika wɔ mu papa. Ɔse 2015 yi na saa adwuma no bɛkɔ so. Meka sɛ Honourable Maxwell Kofi Dwumaberɛ a na ɔyɛ KMA boss no ne pɛn so, ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛyɛ project bi yɛfrɛ no sɛ waste to power. Ɛno nso so yɛka ho asɛm te ho mpentenkwa saa ho asa mpintin ebesi saa bere yɛnya nhunu yɛ. Yɛsɛ bɔɔla ɛyɛ sika, ɛna ɛbaa ne sɛ na aboko bi hɔ deɛ ɛtaa hɔ no, yɛsi saa sika paa na egu hɔ saa no. Nti deɛ nko na ɛwɔ mu a saa deɛ no yɛyɛ ntumi nyɛ bi. Mmɛmɛkae sɛ berɛ a yɛyɛ nyina no, mɛte sɛ Samreboi saa berɛ na company bi wɔfrɛ no ATMP na wɔn yɛ saw mill. Wɔn de sawdust no ɛna na generate power. Nka yɛn ne sɛ adumsɔ dundum ne adumsɔ sɛ adumsɔ adumsɔ adundum adundum yi. Nti ɛnɛ yɛbisa sɛ saa adeɛ no bɛyɛ yie a, ɛdeɛn na nti yɛntumi ma yɛnyɛ? Yɛsɛ yɛpɛ alternative power generation ade nti na yɛntumi nyɛ. NPP sɛ petrol no aban mo te so bɛtumi ate so bi akyɛn saa. After all, mo ana 2008 mo kaa sɛ meba mɛtew do, nti sɛ mo nso mo aba mo tew do drastically ma yɛnhwɛ. Wei ne nsɛm a ɛnɛ yɛtwe ho nkɔmmɔ. Honorable, menim sɛ woahwɛ saa yi a saa cars yi aba, yɛse DV ne DP ne ade, ɛho mmara bebree. Wokɔ a yɛse log book fele mefiri Atabi ɔkɔhye mekɔ weigya na woatwerɛ ato hɔ. Wodu police station, yɛse mɛmfa nipa ntenam baabi wɔ hɔ a yɛse ɛbɔ no nsi a mɛmfa nkɔ hɔ. Ebi yɛse na ano obi yɛ wedding ɛna polisifoɔ kyere wɔn yi ɔne na wedding no nyinaa si fam ɛna wɔn akye wɔn na wɔn gyina hɔ. Eti polisifoɔ no sɛ kyea na wɔn kyea. I'm told sɛ nnura motor court wɔn pɔn bɛyɛ sɛ 3 o'clock hɔ baabi because of saa de wɔ ese nti. Ah, lawyer, maame nkyia watiefoɔ ne wɔn a ɛhwɛ yɛ nyinara. Memu biribiara fihyia pa, titiri me ba ntomafoɔ. Yɛde eti yɛ yie. Holidays no mienya ewura Dr. Bawumia. Ɔne Ghana Muslim Mission foɔ bɛdi ahyiamu. Wɔn national chairman Alhaji Amin Bonsu ɛne Alhaji Sheikh Amponsanom na ɛnika. Mewie a na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ flag bearer a ɔyɛ leader of New Patriotic Party. Ɔgye n'ahome kakra. Menim sɛ naawɔtwe nkɔ awie na ewura no abɛka yɛn nsa. Mɛma no afihyia papapaapa ne party mpanimfoɔ nyinara, yɛ chairman Afoko ne yɛ general secretary na me godfather Dr. Kwame Adokofoɔ. Menya nkɔɔ no hɔ deɛ, but mɛkɔ. Ah, mɛ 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 mɛfrɛ wo nam no wakɔ akɔkyia no. Mate, mehu no akyɛ. Papa ya mɛkɔ. Straight to the point. Hey, Daddy Lumba so na ɔno nso ɔmama afihyia pa na ɛsɛ kakwasi ada mɛkɔ na bad papo ɔtwe me. Yɛntie obiara. Ane Daddy mu akye. DV DV ɛnyɛ nnɛ ne yɛka ho asɛm. Indeed, mekae paa sɛ mmerɛ bi a atwam paa kakra no na wokɔgye no wɔ ayi pɛ ayifoɔ wɔn a car dealers no ana na wɔn yɛ licensed na ne yɛde ma wɔn nyɛ saa ana yɛ yɛ yɛatwerɛ to nim baabi pɔtee akɔgye no. Na adeɛ baako a ɛha adwene ɛwɔ yɛ nnwumayɛ mu wɔ ɔman yi mu, public service titiriw a yɛ papa polisifoɔ ne yɛ maame no polisifoɔ tu ho anammɔn sisi nsɛ ɛyɛ ne yɛnim adeɛ no pɔtee, yɛgyae ne yɛ complaini. Wei a driverfoɔ a yɛakyekye wɔ mu, every DV ayi bi a yɛakye bia no, wohwɛ so pɛ wonim garage house a ɔyɛ registered. Honourable, wo deɛ for the purpose of education no, ɔse DV kyerɛ sɛ DV license plates are given to vehicles that are under repairs temporarily. Defective vehicles. Na kyerɛ sɛ, does it mean sɛ wankasa koraa wowɔ car a wa register dada? Yes. Na sɛ wo repair a wotumi kɔgye DV no bi? Sɛdeɛ nkyerɛ sɛdeɛ ɛteɛ because ɔse the total number of vehicles with defective um, um, vehicle that is DV mm -hmm. and drive from port no na ɛyɛ DP no. Nti DV no yɛ sɛ car ɔyɛ under repairs. Yes, defective vehicle. Ɛna DP nso so yɛ deɛ yɛde firi port. Port, yes, ɛɛba. Na port no na otumi di bɛyɛ one year na. One, 2 years, 3 years, but you see the yɛn a na yɛatena hɔ na yɛayɛ nhwɛ ha na mmara no bebrebe, ɛnyɛ mmara wei nko na yɛtiatia so. Ghana yɛ mmara no fɛfɛɛfɛ bebrebe. Sɛ police ahunu sɛ wɔn ada wɔn adwuma so nti afei deɛ wɔn mu wɔn ho so a, ɛnyɛ ɛyɛ ade papa. Wonim Ashanti Region Commander One. DCOP Kofi Boakye, ɔfiri yɛ wei nyɛ nɛ. Me ankasa menya call a wakyere panini bi a ne car DV saa na nipa no pɛ sɛ me intercede ma no, na meka kyɛ dabi dabi, nyɛ adeɛ a mɛkɔ anim ɛfiri sɛ watiatia mmara no so. Panin no ɔne polisifoɔ no, wɔn yi wɔn adwuma, na sɛ me mmarahyɛ badwani na mesan kɔtia mu anaa mekɔpa ho kyɛw a, na kyerɛ sɛ nti suffer the punishment na wankɔnyɛ bi bio. Indeed, wei a yɛyɛ ne se, yɛyɛ ne se, afei wobɛhwɛ na officers ni bi nso bɛfa ho de abɛwe biscuit. Papa bi. Na ɛno no nso so ɛbɛyɛ ade foforɔ, but so sɛdeɛ wɔn ayi wɔn yam na wɔn tu saa anamon yi, ɛyɛ ade a ɛsɛ fata, nti ɛsɛ sɛ public no yɛbɔ wɔn aba so na yɛhyɛ wɔn kura no, na politician biara nana biara nfa ne ntoma ngu no kɔn ho nka sɛ wei deɛ me wɔfa ase, me nana munyaa no, anaa wei deɛ me party ni na me secretary na me aide. Saa akorɔmfo tɛkyi amu a yɛakyere ni a ɔno 2010 ɔno yɛkyerɛ no korɔ no asɛm bi ho 2014 yɛɛ yi, yɛkyerɛ no ɛwɔ Dwabin Rural Bank in connection with the robbery. Yɛnya party chairman, Ashanti Region NDC chairman, yɛwura yɛ ɔbi mpɛ kɔkɔ beeli no gyina hɔ kan si so dua sɛ ɔnyɛ amrɔba ba system. Ɛnura nanu on the 5th yɛ dabɛ nnura. Yeah, nnura, nnura. Nnura dua yi, police commander ne ne mmɔfra adaroma ne mpanimfoɔ no, wɔn yɛ adwuma adaroma a yɛakɔ so no mu a yɛakye. Hwɛ tuo bɛfo ekuta no, hwɛ bɛrima tenten gramu ne tiri ho bi a ɔde gyina hɔ sɔ anadwo na ne ho ayɛ huhuhu na ogyina hɔ so. Yɛn politicians amayɔfoɔ no, yɛn tena se otom ne allow state institutions no mu nyɛ wɔn adwuma. Wei a police ani abere wɔn bɛyɛ ne sei, afei na abɛn na kɔɔ krenkren. Wei deɛ mewɔ paase, ɛyɛ mi o, wɔn ayɛ asɔ Honourable Kokopu wei deɛ ka agya ne maame a na kɔ adaroma. We should stop. I will not do, others should not. Ɔman mu mpanimfoɔ mo ntena ase ne yɛnhwɛ na mmara nyɛ adwuma. Mmara no yɛ adwuma a ɛboa yɛn nyinara. Saa DV cars yi a yɛ bebrebe yi sɛ wobɛkɔm bɛkɔm bɛkɔm na no no na bebree de bɔ korɔ no, na sɛ wɔn mpo koraa na ɛyɛ wo dea no so koraa no, sɛ yɛgye firi wo nsɛm a, yɛgye kaa no firi wo nsɛm a, bɛyɛ dɛ na yɛtumi atiri si ama wonim sɛ mewɔ personal experience. 2006 18th August, armed robbers attack me. That time na me Benz ketewa bi me ɔda firi Canada, CLK compressor, wɔn attack wɔ me fie Gyinya ase na DV ɛbɔ ho. Ɛbɔ ho na anim me nso so sɛ na meyɛ bi, mede DV no kɔ ayie wɔ Ɔfen so. Saa berɛ na Ɔfen so MP wawuo no, MP dada. Yes. Mede kɔɔ saa ayie no bi na mede baa anadwo bɛyɛ 11. Meba fie na armed robbers ba attack na wɔn gyere kaa no, me ne me cousin baako, wɔn yɛ mmiɛnsa, tuo ne kotokuro. So it's even possible sɛ saa number na ɛbɔ ho no nti mpo na ɛma ɔmo bɛɛ? Yes, because wɔn nim sɛ ɛni system no mu, nti wɔgye firi nsɛm na ɔde Ɔde kɔ bɛkɔ. a no ano no na wɔn gye yɛ na hu na Nyame nkyɛn de ɔwɔ akokoduro kakra ɔde maa yi mbɛwura fie na nfa kaa foforɔ ne tuo nti ekyesi wɔn ara kɔkyerɛ wɔn wɔ ayi yɛfrɛ ne sɛ Paajo. Airtech hɔ, eh. Yes, exchange fire ne adeɛ na wɔn mu huri si yɛ gya kaa no hɔ na gya police baa ne ɛkɔfa yɛ adeɛ. That day na ne attack the then foreign minister, Honourable Osei Adjei. Osei Kwasi Adjei. Ɛɛ ɛm sɛ gyima meka sɛ na ɔne ɔmo ne Asabi. Asabi ɛwɔ Dwoso. Dwoso hɔ no. That day. Wɔn baa me hɔ no ara na wɔn kɔɔ. Wote ase? Enti ɛyɛ for our own good sɛ yɛbɛhwɛ sɛ saa yɛbɛgyae na saa mmara no bɛyɛ adwuma na as citizens yɛahu. Na wonim, ma table question wɔ on the floor of parliament na ɛ tie in with some of these things. Mebisa sɛ yɛmfa Minister of Transport mmra mmɛgyina mmarahyɛbadwam na yɛbisa no sɛ yɛaka akyerɛ yɛ sɛ Ghana aban ne cars yɛ re register wɔn mu nea wɔn deɛ wɔn deɛ no yɛ GV nyɛ saa ɛna ama no green number plate so far sɛn na yɛ register ɛna sɛn na akɔ so ɔman no wote aseɛ because yɛ wɔ aban aban car bebree so wɔ system no mu a ɛnyɛ identifiable. Memene da no Ana meka sɛ yɛse yɛn register ne nyinaa. Nti nti wɔmɛka nkyerɛ yɛn. Okay. Sɛ yɛawie ne nyinaa anaa. Aha anaasɛ ebi aka. Ebi aka. Sɛn ne ayɛ sɛn ne aka. Okay. Institutions bɛɛ koraa deɛ ne ayɛ. Sika sɛn na ɛkɔsto yɛn. Because we need to sanitize the system. Mmerɛ adu koraa sɛ sɛ ka wo yɛwura eh, TK wokɔ ne yɛhunu wo car number plate. Police anaasɛ any security agency yɛhu number plate no koraa ɛsɛ yɛtumi de determine who the person is, wɔ identity. Yes, okay. It's tied in mm. in Germany. Mm. Wo number plate yɛ unique to you. Mm -hmm. Te sɛ bi a wo senate ne bi a yɛde wo bi a wo date of birth na biribi saa na ayɛ. Yes. Eti wokɔ no a wokɔ no, mm. police bɔ no mini computer na anaasɛ nnɛ koraa deɛ mo mo ayie kurakura mu yi. Mm. Yɛbɔ ara ne adeade a yɛhunu sɛ car number GT 77 One ɛde sɛ kill ɛyɛ ne wura no de owura TK n'address ni ne biribiara ni ne biribiara ni car no pipɛs awu a nyɛ afei na yɛbɛgyina hɔ koraa abisa wɔ. We Interestingly, need to go in there. yɛwɔ ɔman a ebi koraa obi atɔ car ama obi wanyɛ transfer nti sɛ ɔkɔbɔ a saa nipa no a ɔtɔn no first no That's it. ɔno na wobɛhu ne deɛ nti Na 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 ae nti saa ae car no saa no ae. sɛ wo TK wotɔn ma me a wotu number plate yi o Oh na okay. wode w'adeɛ kɔ it's no more in the system. I see. Eti me na mekɔ register no, mekɔgye new unique number Number. ɛyɛ to me. The Okay. same car no sɛ biribi nti na metɔn ma honourable a, ɔn metumi nso metumi number plate de m'adeɛ akɔ destroy no. Okay. Honourable ansa na ɔbɛtumi de car no anante no, gye sɛ yɛ register uniquely ama no. System. Why can't we be doing it? Baabi a mmerɛ aduru yi. Well abusuafoɔ nkɔmmɔ no ara na yɛtwetwetwe no wɔ ha sei no na yɛn nua Honourable Nii Amasa Namoale MP for La Dade Kotopon ɔbɛka yɛn nsa wɔ ha sei Honourable Akwaaba Afi oo Afi Yɛdi nkɔmmɔ about DV ne DP ho asɛm but naano me me nsa ka saa asɛm wɔ si me ne madamfo polisi bi na yɛdi nkɔmmɔ na ɔse license yi a ɛyɛ yi wɔn akye driver bi a ne license no yɛ wɔn sɛ yɛ fake me me hu yɛ no ma nhu sɛ yɛ fake because wohwɛ a biribiara wɔ hɔ ɛna ɔso ɔno deɛ ohwɛ a ɔbɛhu na yɛwɔ afidie koraa a yɛde detect nti no sɛ ɔbɔbɔ serial number bi wɔ hɔ a ɔbɔ a ɛna m sɛ oh really ɛne sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ mobɛtumi akyekye wɔn nyinaa ɔse oh afidie no koraa ɛyɛ baako pɛ na ɛwɔ Ghana ha ɛna m sɛ really ɔsɛ nti sɛ wɔka sɛ wɔde kɔ kwan baako so a deɛ aka no gye sɛ polisi no wɔde n'ani na ɛhwɛ Maybe ɛwɔ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛbɛtumi afa so a yɛbɛ sensitize anaasɛ sorry yɛbɛ sanitize yɛn system no of saa deɛ wɔsi but honourable 476 vehicles impounded in Accra wɔn sɛ so far efi 2008 about 800 and over na yɛakye wɔn a DV ɛbɔ ho ɛnso so car no ebi koraa nante bɛyɛ sɛ one year 2 years na ebinom wɔ hɔ a wɔn nso wɔyɛ because wɔn nso wɔyɛ saa na wotɔn a ɛyɛ a na yɛtɔ no ntɛm paa because wɔn nim sɛ ɛyɛ fresh. Nti nkɔmɔ a yɛdi wɔ ha sɛ but please for sɛ this time no way. Mate sɛ yɛse ɛyi um, parliament koraa yɛka sɛ ma MP biara nyusu car DV bɔ ho. Menim sɛ ɛyɛ true saa. Oh, me de mente. Wonte saa? Ah, okay. Mete no baabi ntira. Ba eh, sɛ nea policefoɔ no yɛ no, ɛm sɛ me ne wɔn eh, ɛyɛ adwene. Okay. Because Christmas time me hu bebree ɛwɔ me hɔnom, eh, Labadi Beach hɔnom no, policefoɔ no ba hɔ na mo sɛ cars a saa DV DV no bɔ ho nyinaa no, mm. na wɔn ne wɔn di nkuta ho. Okay. Nti mɛbɔ IGP aba so. Mm. Eh, Ghana ha sei no, ɛm sɛ eh, saa DP no koraa po no, DV o sɛ no, mm. Ɛnsɛ sɛ yɛ use no mpo anadwo but anadwo bo na nkurɔfoɔ de nenam. Ɛsɛ up to 7 Yeah. Beyond wontumi use. But nkurɔfoɔ de nam daa wohu daa nti tumi deɛ mɛbɔ IGP aba so sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ sɛ saa nneɛma wei nyinaa no ɔbɛ sanitize na wayi saa nneɛma wei nyinaa afi yɛ system na kyerɛ sɛ mmerɛ a ɛyɛ adeɛ a ɛda hɔ no sɛ ɛsɛ yɛyɛ no ɛsɛ yɛyɛ ne yɛ man no ntu mpɔn. Na eh, sɛ na me nua Honourable Bantama, heh, Kumasi Bantama. Mm-hmm. Yes, Bantama. Eh, Kumasi Bantama. Ɔka no. Ɛɛ computerization a ebia wo woyɛ panyin wɔ adwuma mu, do you need the president or the minister to come and tell you sɛ memmoaboa me nneɛma ano no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ kpakpakpakpa a ɛbɛtumi ayi aba? Ɛnɛ smartphones ne adeade, apps bebree wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ within a twinkle of an eye no, wo panyin a wote eh, adwuma no ano no, ɛnsɛ sɛ obi twɛn na obi bɛka kyerɛ sɛ o eh, computerize ansa na wayɛ. But Ghana ha sei no, I don't know, so many people don't want to be progressive. Kyerɛ sɛ file a ɔpushi no, ɛno ara na ɔpushi, ɔntinke outside the box. Sɛnea osi kyerɛ yi, number plate, obi tɔn car no a, Wo panyin a wote hɔ nom na wohwɛ wobɛka so ɛsei no car biara nya ne number unique number to that person wɔn na mekyerɛ no ɛwɔ ɔman bi so woso ɛtena yɛ tututu kwan wotutu kwan a wokɔ a nea ade papa ɛwɔ hɔ no wakɔsua na woso de aba wo kurom na ama wo kurom so ayɛ dɛ atu mpɔn kwan so deɛ yɛtu bi papa wɔn na mekyerɛ me me nua yɛ driver's license yɛkuta wɔ sei yɛ driver's license no me me deɛ yeraɛ mekɔ report yɛ mede they they don't have it in the system mm. But ɔbɛka kyerɛ sɛ it is in the system. Oh, yɛ computerize it. Nso I don't know whether they don't know how to apply it or what. Oh, nti nneɛma nketenkete nketenkete biara na sɛdeɛ wiase aduru a wiase dwane na yɛn mma tech foɔ nso wɔ hɔ nom, yɛsi machine no, wɔn si dɛ machine no yɛ baako. Computer science department ɔwɔ Ghana ha se university department ɔwɔ Ghana, wɔn ne engineering department wɔn ntumi nka wɔn ti mmom ɛn develop saa small machine a ɛbɛtumi wobɔ papapa even ka ɛ ɛ ɛ phone koraa tumi ɛtwe nneɛma ba a kyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ police no kapo ɛho hia mpo sɛ ɛsɛ na okuta ne eh, smartphone kura po obetumi de ahyɛ mu kpakpakpakpa. Android na akɔ mo system no na wɔn sɛ o na ma wɔsi kyɛ abɔfra agogo wɔn ama yɛn. Why can't we do it? Why can't we do it? Nti nneɛma nketenkete nketenkete nkete nti na normally no I always prefer sɛ the young graduates wɔn aba no sɛ project bi ba yɛn fa ma because they want to achieve in life. They want to apply to achieve. But nkɔkorafoɔ yi gu hɔ nom na wɔn apushi fa na apushi ɛnyɛ saa neɛ no ɛnyɛ saa neɛ no na sɛ yɛka sɛ bɛn dada dada deɛ a sɛde nka yɛnkɔ yɛn anim o. Nti mɛ mɛsrɛ sɛ yɛnhwɛ na yɛn modernize yɛn ho, ɛntwɛn for project ansa. Waa adwuma a ɔyɛ no bɔ mmɔden ase o wobɛ apply the computer that is sitting in front of you. Computer na ɛsi hɔ ɛnyɛ for typing o. Ɛnyɛ for typing tumi yɛ nneɛma bebree. Nti ɛdeɛn na ate ɔnom woyɛ? Ghanafoɔ mom yɛnhwɛ neɛ nka na Ghana nkɔ n'anim. So that ebi koraa yɛbɛtumi ahu sɛ saa kwae yi a wode rekɔ yi, DV a ɛbɔ ho yi, ebi a wo wo koraa na yɛ allocate maa wo anaasɛ obi deɛ na wakɔte na wode abɛfa Wonim sɛ adeɛ baako ka paa na mehu sɛ de bi a ɛsi yɛ di ɛ ɛ you don't you are, you are not supposed to access those documents. Me nua nka sɛ wokora wote wowɔ hɔ koraa sɛ wo car no koraa sɛ ɛkɔ a wohwɛ anoma no a wobɔ gu smartphone so a you should be able to know sɛ this is the owner of the car. You don't need it to be done by the ɛnyɛ police foɔ nkwa na ɛsɛ yɛ anaa DVLA foɔ nkwa na ɛyɛ. Ordinary citizen on the on the on ɛɛ ɔnam lɔre kwan so no ɛyɛ sɛ otumi kura po bɔ o car number no gu ne ne smartphone so na ohun sɛ car wei sɛ ɛyɛ asemase dea. Nsɛ bɛ wobɛtɔn car ma me na me bɔ a me sɛ o ɛyɛ fɛ sɛ o yɛfrɛ me sɛ sɛ o car na ɛyɛ ɔdea. We should be able to access it. Ɛdeɛ na ɛwɔ hɔ ɛdeɛ secret na ɛwɔ hɔ nom. Wonhu na wotɔ wie a na yɛbɛka kyerɛ wo sɛ nipa ko no obi obi abɛka kyerɛ wo sɛ mɛ mansoma nipa korɔ no sɛ ɔbɛtɔn ma wo na aba bɛyɛ problem. Nti we have made yɛama kwan ma corruption no ɛna ɛno ankasa ɛ ɛ ɛ ɔyɛ ne ho gangalia ɛwɔ Ghana hanom sei simply because give information, let people get access to the information and to solve all our problems for us. Well, 1441 nkɔmmɔ no na yɛtwetwe no wobɛtumi ne yɛn atwe bi. Yɛn nyinaa ne yi ne yie mu ntira because car no sɛ ɔkɔ na ɛyɛ DV anaa DP a sɛ ɔde nam na ɔde kɔ yɛ nsɛmmɔne ne kye bɛyɛ den because wei deɛ ɛno ara ne sɛ wɔwae afiri ho nti yɛn nyinaa no ɛbɛboa yɛn na abɛn woahwɛ yɛ a yɛn ara nso sɛ yɛbɛsen atwa yɛn ho adi polisifoɔ atɛm sɛ ɛn na deɛ moyɛ na dada mote hɔ nti wei deɛ yɛn nyinaa no yɛsɛ mpa. Honourable, um, turning trash into cash in 2015 me refer to waste to power sɛ mmerɛ bi yɛkaa sɛ yɛpɛ sɛ bɔɔla koraa yɛsɛ yɛtumi de generate ɛyi yɛaka yɛasa saa asɛm no yɛaka aka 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 a ɛbɛtumi aboa yɛn ama ɛho ɛho hia sɛ institution bi koraa wɔ hɔ a kɔgye power firi aban hɔ na yɛtumi asave na wɔde deɛ aka no abrɛ yɛn yɛnyaeɛ yɛde ɛno bɛba. Afei NPP call for further reduction in fuel, yɛnka no mmienu nyinaa mmom. Yo, quick one, um, Naawɔtwe yi awieɛ a a yɛante asɛm dɛ. Doctor Despite Osei Kwame ne mo adwumakuo nyinara ne Onua Ofori mma mo yɛakɔ ne Ebo abusua. Meteɛ me werɛ how papaapa ma mo yɛakɔ. Menim sɛ mmere pa no yɛbɛba abɛgya mo. Wei waste to power. Wokaa yɛwura KMA asɛm berɛ a na Honourable Kofi Jumah wɔ hɔ. Me ara nso so na mewɔ KMA bi berɛ a Honourable Patricia bɛyɛɛ MCA. Project no wɔ kuro bi wɔ Atonsu hɔ, yɛfrɛ no Oti. Large land, yɛde bɔɔla kɔguu hɔ. Yɛde nnua, seedlings, kɔduaa nnua wɔ hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma environmental balance no yɛanya. Ɛdeɛn paa na ɛsi yɛn kwan as ɔman sɛ ɛsɛ sɛ yɛtu anammɔn bi wɔ hɔ na yɛbɔ yɛn adwene pɔ sɛ yɛbɛtumi atu a, yɛntumi ntu bɛsi nnɛ? Ɛɛm, but Zoomlion story no, ɛm sɛ nyɛ sɛ wɔn si afei na wɔn bɛyɛ, na mmom wɔn nso wɔn bɛtrɛ mu ayɛ de akokɔ baabi bebree, sɛ metie no yie a. So it means sɛ wɔn ahyɛ biribi ase. Ɛm sɛ compost ayi bi wɔ ha bɛ, anaa ɛdɛn a? Ɔse Zoomlion Ghana Limited, a waste management company, intends to turn Ghana's trash into cash. Okay. By establishing more compost plants across the country. The company has explained that the essence is to recycle waste into compost, which will then be used locally by farmers as fertilizer and also exported to uh, okay earn revenue. Okay. So it is okay. It is even not electricity generation alone. Okay. Wɔn deɛ no yɛ compost plant. Okay. Wɔn ayɛ bi na wɔn san bɛyɛ bi bio. The other aspect is of electricity generation. Na nim that particular project na okuma ase. The feasibility report no kyerɛ sɛ tons tonnage of waste koraa yɛ yɛ create no Kumasi metropolis no koraa ɛntumi nfidi ɛnyɛ enough a ɛbɛ feedi plant no. Nti yɛhia bɔɔla more. More nti na kyerɛ sɛ nka peri urbans no ne municipalities ne district assemblies no ɛyɛ closer to Kumasi te sɛ Ɔboase, Ɛdwoso nom ne ade nyinaa they were to be sɛ ka wɔn nyinaa nso de wɔn deɛ bɛka ho. Sɛ wahu? Na wei ɛ tie into ayi honourable ka asɛm bi ɔse ɔse KNUST eh, friends engineering hwan hwan ne ade o ɛ tie into n'ano Kwasiada last 2 weeks program bi a mekɔɛ, Apostle Kojo Safo. Kojo Safo, engineer doctor, the program mekɔɛ, exhibition no mekɔɔ bi and you see Wohu car no bi? Yes, a yɛde ring ɛ ɛ start car no engine. Yɛde dɛn? Ring, ring, wedding ring yi. Ah. Ɛɛ, ɛna yɛde start car no engine. Na necklace no, yɛde abie doors no. Na armband no, As yɛde ɛno ase kyerɛ sɛ? Yɛde asɛte alarm. Sɛ remote control yi a broni ayɛ yi, ɛna ɔ simplify no de aba abɛkyerɛ wo sɛ, even object te sɛ wo ring mpo, yɛ yɛbɛtumi Ɛde biribi ahyɛ ahyɛ mu na a That's remote control. Wote aseɛ? Nti sɛ broni deɛ a ayɛ huhuhu no a wohunu a na w'ani agye a wosere no, ɔte Ghana ha, ɔte Africa ha. Nyame adom no saa nimdeɛ no a obɛti nti wɔde kyerɛɛ yɛn. Wei deɛ I'm curious sɛ yɛ yɛbɛkɔ hɔ this year, but ring no ɛyɛ deɛ yɛahyɛ da yɛ no special anaasɛ wo a yɛayɛ car no ama wo no na wo ring Wo a yɛayɛ car no ama woɔ Oh, no. okay, customized. Customized. Ah, Nti sɛ korɔno mpo na obi bɛwia car no a, ɔnkuta ring no a, nyɛ adeɛ a obɛtumi astarte car no. And many other things, including military accoutrements. A kyerɛ sɛ na ɛnwanwa. Na wei ɛna meka asi so sɛ, sɛ paa sɛ yɛn ani abere mpo a, saa ne technological institution no, aban koraa bɛtumi adi nkutaho ama yɛatumi ayɛ nneɛma bi a wɔbɛtumi aboa ama yɛayɛ nneɛma bi a saa to electricity to power yi, we can do that. Da biara yɛde ani to aborɔfo companies yi so. Ɔno wɔ ɔba a wahwɛ ne mfasoɔ ne n'adeɛ a ɔbɛnya so, ɔhwɛ na mmoa no a na wɔde ne technology na ɔde kɔ, ɔmfa mma mɛyɛ adwuma no. Sɛsiɛ afe yi mu saa clean up exercise yi, Memenda ne ɛyɔɔyɛ mea metu mmirika bɔ hwii kɔ me mpasua so kɔboa me ɛyɔɛ. Ɔman wira, Asanteman wira nankasa sii ne sisi fam a yɛn nyinara, minister ne mpanimfoɔ nyinara yɛkuta mu no, yɛsesa wira yi. Yɛsesa wira no a, wonim deɛ happen? Baabi a wɔde kɔguo mpo na ayɛ asɛm. I had to intervene na wɔn mu a ɛhwɛ bɔ baabi a dumping site no wɔ no, wɔn nso wɔn agye no contract. KMA gye wɔn sika nti sɛ wa ya waprɛ street so awie na ade bɛgu hɔ a, ɛsɛ sɛ otua ho ka. Oh, I see. Ɛnyɛ sɛ wɔn ma nfa ngu hɔ. Enti mmeranteɛ ne mmabaawa no bi wɔ me mpasua so parliament wa nkurɔfoɔ hɔ sɛ naane naane yɛyɛ party yɛfrɛ wɔ a wamma na na wode kɔgu dumping site no ɛsɛ sɛ wotua ka that day na ɛyɛ ayi national ayi no exercise no so we seem to have a problem national exercise yi a yɛyɛ sanitation ɛde sɛ na metie mu programs no across board Nea ɛrekɔ akosi ara ne sɛ, nnipa ahofama wɔ mu, ɔmanfo ahofama wɔ mu no, ɛnyɛ ade a ɛsɔ ani. Ebinom mfa wɔn ho nhyɛ mu. Bebrebe. Deɛ ɛyɛeɛ yi kyerɛ sɛ Takoradi, Nkran ha, baabi bebree wohu sɛ ɛnyɛ ade a. So it means sɛ ɛnyɛ the ultimate solution to yɛ waste management ne collection no. That is not the ultimate solution. But sɛ ɛbɛtumi a complement, ɛbɛtumi aboa. Na sɛ yɛhwɛ ne yɛanhwɛ no yie na yɛde sika rewura mu na yɛbɔ dawuro kɛseɛ as if sɛ bosome biara da koro pɛ yɛsesa wira wɔ yɛn mantam ne adeɛ a ne yɛawie. It is not true. Asɛ ade wei ba no mekaa sɛ yɛ dodoɔ no nso aka sɛ yɛwɔ this waste management companies yi in the system a Zoomlion ka ho bi. Ɛkwan bɛn na yɛfa soɔ na yɛaresɔ so wɔn mu na yɛahyɛ wɔn den te sɛ deɛ Zoom lion anɔma a ɔpɛ sɛ ɔtue yi. So ɔno no yɛ compost ha na Honourable Amale Waste Company Limited. Namoale. Namoale. Masa Namoale. Honourable Namoale. Ɔno nso company. Compost Company Limited. Ɔno TK nso so wɔ mpasua so ha. Kokofu Company Limited wɔ ha. Me me de bi yɛ genera electricity foforɔ bi yɛ. Na nka wɔn no sesa bɔɔla no a. na nkɔyi wɔn so asɛm. Meba yi, eh, motorway, nkurɔfoɔ bɛfrɛ mo aka akyerɛ me. Bɔɔla bafua, wira bafua a yɛahwie agu eh, kwan no mu no. Na honourable, ɛne kyerɛ sɛ, me mentwa w'ano, na kyerɛ sɛ ɛyɛ sika paa na ɛgu hɔ saa no. That's it. Deɛ yɛhunu sɛ ɛyɛ fi no, That's it. trash no, Yes. ɛyɛ cash. Yes, na yɛde sika na ɛyi sika, yɛde nam na ɛyi nam. Enti aban ne yɛn nom yɛntena ase na comprehensively no, sika a yɛsɛe no bebrebe yi wɔ nneɛma ahodoɔ bebree yi, ɛna yɛde bi awura wei mu a, ɛbɛyi saa sika no aba, ɛbɛtua ne ho ka ama sɛ interest mpo na ɛda so a, ɛbɛtumi aba. Mɛmɛ mɛmɛ na nenam ɛnyɛ adwuma nyɛ sɛ graduate ho ahoahoahoa na wode bɔɔla na ade yɛ compost a, na kyɛ nyɛ adwuma no bi ano no. Compost yi so yɛ fertilizer yɛ kra. Aboɔden, na ne san koraa san yɛ chemicals, ɛsan sɛe yɛn nsuwa ne yɛn nneɛma ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Enti ɛɛm yɛ yɛde ano aka nsɛm no bebree. Sɛ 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 yɛ turne trash into cash a, ɛbɛma yɛ yɛn yɛn kurom no ayɛ cleaner because yɛbɛyi efi no afiri hɔ. At the same time yɛbɛnya employment. So adɛn nti na yɛnsɔre sɛ ei adeɛ wei deɛ ɛnsɛ sɛ yɛtena ase, ɛwɔ sɛ yɛsɔre bum prɛko pɛ. Ɛno yɛ question Sɛ mebisa sɛ wo sɛ nua nti me foɔ mewɔ no si aban na mu a ae. mewɔ aban mu a Na sɛ ɛna wɔ aban mewɔ mu. tumi bi a dabi menni aban Ah mu wɔ na mu nyina wonni aban. Aha mewɔ aban nkorabata a me nsa ne deɛ ɛhyɛ mmara no. Ɛsɛ mo na mo bɛn aban. Da ɛɛ dabi ɛbɛn President no ba mo hɔ. aban mu mu foɔ no ni. Okay Ah ɛdeɛ wɔn mu ni wie na na mo ba wonim hɔ sisi ae. yɛbɛba aban mu yi Ah. ɔ bibi ɔ bi te sɛ Apostle Kwadwo Safo yɛbɛkɔ no anaa so yɛbisa papa kwan bɛɛ paa na abɛtumi ame aboa na saa wira yi o technology Mo aba aban mu pɛn o. Ah na yɛyɛ ahoboa Ah, nti okay. ɛwɔ so yɛbɛyɔ. Ma wo nua mmerɛ mi. Honourable, we need cash to turn trash to cash. Asɛm a wo nua kaeɛ no no. Ɛɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ efi bebrebe no a, anaasɛ nwura bebrebe wɔ kurom no, yɛtumi dane no sika. Na da biara mebisa sɛ, nti hwan na ɛredrag yɛn along? Na yɛ solution to sanitation anaasɛ nwura bebrebe a adɔre yɛn sɛ atwa yɛn ho ahyia yi a ɛmemene yɛn yi, ne solution no as sɛnea yɛsi yɛ no sesia no, eh, oburoni bɛseɛ adventitious dua no si hɔnom no, dua no esi hɔnom no, ɛnni taproot but adventitious, wohu adventitious root, ne ntini no a ɛsɛ sɛ ɛkɔ fam na dua no gyina no. Ɛpiepie nenam asase no ani. Ɛnam asase ɛbɔ hanya, pepe no bɛka hanya, sɛ asɛ nea ɔwɔ ahoɔden bi a, kyerɛ sɛ wohu sɛ o, ɛsi hɔnom nti ɛbɛtumi asɔ dɔteɛ no mu na ama agyina, nso wopia no a, ayɛ sɛ aburo, ɛbɛte atɔ. Nti wɔyi ne ntini no sɛnea ɔwɔ tap root no nso ɔnni tap root, ɛyɛ adventitious root. Saa na mehu no because. Yɛhyɛ aseɛ a, sɛ yɛba abɛyɛ ne yɛyɛ ne yɛyɛ, nso wobɛhu na ɛbɛdu baabi no, na the thinking no is going wayward, ɛkɔ baabi a ɛnsɛ sɛ ɛkɔ. Woka asɛm bi, wose hwan na ɛdrage yɛn? Hwan na Ɛna wose mekyerɛ no, ɛna, ɔdrage yɛn no? ɛna mekyerɛ no because obi de idea bɛfi aseɛ hɔnom aba sɛ o, yɛnyɛ no sei, yɛnyɛ no sei, ɛrekɔ soro no na amanfoɔ resesa no. Na wiase no, na asikafoɔ a wɔn, wɔn nim sɛ saa nwura wei sɛ ɛda so wɔ Ghana ha sei a, wɔbɛnya sika no, na ɔde ne sika asɛ nkurɔfoɔ adwene. Nti wo a wowɔ ase a wode adwene papa no reba no, kyerɛ sɛ yɛntie wo mpo. Simple, me nua, yɛn nyinaa yɛtu kwan Nyame n'adom akɔ aburokyi akɔhu sɛ nwura wowɔ wo fie koraa a, wofa plastic a fa hyɛ rɔba foforɔ mu, wofa organic material, nwura, eh, nea biodegradable, nea ɛtumi ɛporɔ ne adadeɛ no nso, wode bɛhyɛ baabi foforɔ, na wofa toa, pentoa ne adadeɛ nso wode ahyɛ baabi, nneɛma mmiɛnsa. Wosi fam a wode ba bɛgu wo bɔɔla mu no, wode wei ahyɛ wei, wei ahyɛ wei, wei ahyɛ mu. Wei yɛ simple technology. Ɛnyɛ technology po, simple idea. Nyansa kakraa bi. Ne yɛhu sɛ nea ɛyɛ ɛtumi porɔ no anaasɛ biodegradable deɛ no, yɛtumi de kɔyɛ compost. Nea ɛyɛ pentoa no, yɛbɛtɔn ama pentoafoɔ, wɔn nso wɔn hia as their raw material. Nea ɛyɛ plastic no, plasticfoɔ nso wɔ hɔnom. Me nua, amanfoɔ start sɛ wɔn sesa sachet water, sachet water, eh, sachet, rubber, rubber wɔ fam no. Ɛm sɛ ɛnɛ mmere mu obiara wa no ɔɔfa because ɛyɛ sika. Yeah. The same way, yɛn yɛ fie mu, sɛ yɛtumi ɛka sɛ o, now yɛn separate yɛn nwura. Simple LI Simple LI Legislative instrument sɛ every household must separate the waste. Efie biara no bɔɔla no mɛmfa ne nyinaa mfra, yiyi bi. Simple LI Sɛ ɛtumi ba na sɛ yɛka saa wei sei a, me nua, yɛbɛnya nkurɔfoɔ a wɔn nso wɔde car nenam ɛretɔ pentoa deɛ, wɔn bɛ weigh. Saa saa simple LI no sɛ mo adwuma mu a, ɛnyɛ mo adwuma mu. Amanfoɔ deɛ ɔkaa twam wɔn pɛ ɛɛ compost deɛ no nea ɛbɛporɔ no na wɔn de akɔyɛ fertilizer. Amanfoɔ deɛ wɔn kaa nam ɛɛpɛ rubber deɛ no anaasɛ amanfoɔ ɛ ɛ ɛso ɛde ma wɔn ho adwuma. Paper deɛ nso so wɔ hɔ. That is it. Ɛno yɛ cash. Nti sɛ ɛnɛ woba na sɛ wobɛfa me deɛ ɛɛ 10 grams Every ɔkya ten afe mu no na ma ma supply bi a 100 grams oh wo supply 100 grams tu sika ɛneɛ ɛnie who will not do it wɔho nti ɛɛɛ ɔmo a adwindwin fa saa ɛhɔ nom no because yɛnu ewura efremamo ɔgya agyapadeɛ bi ɔsi obiara ɛnyɛ n'afa mu deɛ Ghana ni biara nyɛ n'afa mu deɛ me ɛhɔ ɛnyɛ m'afa mu deɛ. Obi wɔ hɔnom no, ɔkɔɔ sukuu, gya ne no, n'adwuma a ɔyɛ koraa no, yɛde tua no ka from beginning to the end no, ɛyɛ sanitation anaa waste management. Ɔno nso n'afa mu deɛ no no. Me nso me deɛ ne sɛ, mɛkasa, mahwehwɛ alɔbi ama nneɛma mpuntuo aba Ghana kurom. Mede m'ano na ɛbɛka na yɛatua me ka. Na nea ɛyɛ n'afa mu deɛ no, ɛdeɛn na ɔyɛ? Is he pushing files or is making sure sɛ in practice anaasɛ eh, eh, in yɛsi theory na dɛn? Ɛna practice. Na pra dabi yɛka twi twi mu sɛn? Um, o o o yɛ ame ahwɛ. Yɛ yɛhwɛ yɛ me ahwɛ no yɛ ma yɛnhwɛ no yɛtumi ayɛ sɛ o adwuma mi yɛ wɔ se ɛno ni me nua. Me me sɛ bɛyɛ a yɛn nkɔmɔ no bɛyɛ dɛ ne nti no hwan na wosusu sɛ ka saa de wei sei ɛwɔ sɛ ɔyɛ saa ɛna obisa question bi sɛ hwan na ɛredrage yɛn saa nneɛma wei nyinaa no somebody should drag. Wayɛ adeɛ wo sɛ obisa saa question the answer no yɛ simple but na ɛm sɛ wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wei nom na ɛyɛ simple, ɛyɛ leadership direction. Sɛ wofa ɔman a yɛwɔ mu sesei a, mmra no mmra no no, ɔman no de yɛhyɛ berɛ hyɛ amayɔ kuo nsa sɛ mommɛyɛ aban na mommra na mommɛyɛ ntotoeɛ. Enti sɛ wofa leadership a, in this case, um, rural, uh, Ministry of Rural uh, Local government local government, wɔn na ɛyɛ directly involved. Ɛna yɛwɔ agencies te sɛ saa ayi environmental agencies nom, EPA nom ne adeade. Na wonim, instead sɛ deɛ wɔreka yi wɔbɛdwene ho no, wɔfa no sɛ bosome biara da koro. Na me ke ayi AMA boss na me nipa di m'akyi na mate asi fam ne yɛaprapra ne yɛde akɔgu. That is the solution they have. Ɛnti na na ɔka sɛ nhini no ebi de ne nenam ani ani no. That's it. There's no deep thinking in there. Nea wɔn yɛyɛ no seesei no ɛyɛ supplementary, ɛyɛ wode boa kɛkɛ. Adwuma no kɔ no ne deɛ wɔka yi. Wɔn koraa deɛ ɔka ɔse LI, LI no mpo deɛ ɛso dodo. Bylaws. Ɛwɔ Ɛyɛ assembly assembly na assemblies assemblies bylaws. Efisɛ waste management adwuma yi nyinaa ɛhɔ na sikasɛm ne adeɛ no wɔ. Ɛhɔ na yɛde kɔ. Ɛhɔ na wɔn a yɛde wɔn ka, aban de wɔn ka no ntua sika no nyinaa no, assemblies no na enya sika mfa ntua wɔn ka. Ɛno nti sɛ yɛte aseɛ sɛ yɛn politicians a yɛbu man no, yɛ faili ɔman no because yɛnni direction, yɛmma the proper leadership direction. Ɛmma yɛnhu nipa no a ɔno no yɛ adwuma. Ɔka biribi, ɔse obi wɔ hɔ a n'adwuma ara ne sɛ saa waste management yi na ɔkɔsuaeɛ. Sɛ ɔwɔ adwene no mpo a, the policy direction allow no. Kyerɛ sɛ yɛmma kwan mma saa nneɛma no koraa nkɔ so. Dabi, na ideas no aka ne tirim. Ɛno nti na naano meka kyerɛɛ wo sɛ, Tamale mom yɛnkɔ hɔ, IEA, no, okay. Presidential debate, na yɛnhwɛ anodi yi a Nana Addo Dankwa Akufo Addo de maeɛ berɛ a ne yɛreka saa waste management, yɛbisa ho questions as. You see, nokorɛ ni, ɛduru baabi a na ɛho nhia sɛ saa nneɛma wei yɛde amayɔsɛm bɛwurawura mu pii. Nanso ɛyɛ yɛn ara amayɔfoɔ yi ara na ɛsɛ sɛ yɛ provide that leadership. Deɛ minister a ɔwɔ hɔ seesei bɛtumi ayɛ ara ne sɛ, wama yɛn nyinaa nso ahu, deɛ ɔbɛtumi ayɛ ara ne sɛ one day, Saturday, first Saturday in a month, ɔman mu no nyinaa, seesei koraa deɛ ɛsɛ yɛbɛhyɛ no mmara ketee, ɔman mu no nyinaa nte nsi fam na yɛnkɔ prapra. So is that the solution? Yɛpra nso mpo wie a, baabi koraa a yɛde adeɛ no rekɔguo no, ɛde, ah, kɔ Bantama High Street, me ara me ne mmɛmɛn. A, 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 sɛ nka Honourable sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔyɛ nim paa sɛ ɛyɛ sika, nka obi koraa ma ɔmmɛto mpo na ɔmmɛpra mpo. Ɛ, ɛ, ma, ma mentie kakra mfiri hɔ sɛ Yɛbɛko, yɛbɛko bɔɔla ho. Na, na, wei deɛ, wo, ɛyi, modi nkɔmmɔ nyinaa no, Honourable, meba o, yɛredi nkɔmmɔ no nyinaa no, mɛsrɛ sɛ, ɛ, ɛ, yɛyɛɛ clean no wieeɛ no, yɛnsan nhwɛ Nkran mpɔtamu bi. Nea ɛkɔ so wɔ hɔ nti yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya a na mo ankasa mode mo ani ahu bi nti toa so. Okay eh Honourable Bantam akasa but ɔfa Buronya ho awe akokɔ. Oh! Serious. Wawe akokɔ? Yes! Broiler anaasɛ layer? Oh! So wawe akokɔ pɛ ɔ wawe Wawe ne wawe ne nan ne ne wei sɛ nyinaa. But but deɛ ɔka no sɛ Politics sɛbi sɛbi no it sɛ is true ɛtɔ aso but ɔno no wafa sɛ wafa no wɔn wadane ne politics the president is only to give policy direction. Ohun sɛ bibi Hey, obiara ma ne policy direction. Wode twɛn president ɛ ma ne. Honorable bisa wo question bi sɛ wo ka asɛm bi. I know what I'm talking about. I know, I know, I know exactly. I know exactly what I was talking about. President ama direction. It is not the president to go to La Dade Kotopon Municipal Assembly. Ɛyɛ the mayor of Dade Kotopon Municipal Assembly. Nti mayor na. Ɔde twɛn. Na ɔma direction ama ne waste management director wɔn na mekyerɛ no so me all what I was talking about no I was not talking of political direction oh. Political direction deɛ yɛ de ama now those who are to push uh, uh, practical things ɛna wɔn a wɔn push file na mekyerɛ sɛ file na wɔn push no adɔɔso ɛwɔ offices no the civil servant files no adɔɔso eti ɔmo fa ɔmo thinking outside the box. Okay, question nso a bɛsɛ bisa ne sɛ woyɛ articulator head wo na wo drage wo drage a wahu sɛ o trailer no ate dɛm kwan mu yɛsɛ fa nneɛma kɔ Hamley nti wobɛyɛ dɛn? Wobɛgyina no wa wa Wasan bɛ drage no. Ɛhɛn ɛna mekyerɛ sɛ ɛna mekyerɛ sɛ the president is doing very very well but institute sɛ saa one day. Wokasa no nyina na ɔhwɛ ha nso ɛbɛ motivate you ama okay no atumi aka. One day one day in in a month no yɛnfa ɛnyɛ general cleaner. No problem. Maame nkyerɛ wo wohu sɛ ebi wɔ hɔ nom no there are some places a ɛnyɛ ɛɛ mɛfa sɛ obi dan akyiri ne ade. Ɔnam wonhwɛ adeɛ no so ma me. Ɔmo yɛ ɔmo hwɛ ɔho wɔn sɛ wei sei no wɔn baabi a nwura no wɔ nwura no wɔ on your right hand side no ɛhɔ nom no mo sɛ ɔmo sisa wei si nka mo nti that Saturday no saa nwura no ɛyɛ sɛ nkurɔfoɔ ɛ ewura hɔ nom yɛ deɛ ɔmo yi baabi a bi a bi a median bi Mefa sɛ wokɔ eh, me constituency, wokɔ Teshie a, on your left hand side, wobɛhu sɛ Kpeshie ano ano hɔnom no, wobɛhu sɛ na nwura bi wɔ hɔnom. Ɛno no, it is not assigned to anybody. Nti sɛ ɛduru saa time no a, Ah, yɛ, God of yɛbɛ, mercy. yɛbɛ nyinaa bɛkɔ hɔnom na moakɔyɛ dɛn? Yɛakɔ God of mercy. Nti ɛyɛ adeɛ a the direction have been given. But me nea mekyɛ ne sɛ, the public servant, the civil servant a w'adwuma ne sɛ wobɛhwɛ. Ama saa nneɛma wei nyinaa ayɛ wei sɛ. Wonyɛ. Nti Wonyɛ wanyɛ w'adwuma adeɛ yie. yɛɛ no wanyɛ Wɔn na yɛɛ mekyerɛ. dɛn. So this is where Ah, ha deɛ nka yɛpɔɔ so ma me anka mepɛ Ah paa o. ah Wei that's torchlight it. torchlight na ɛda mu no o. Wei nyinaa nso yɛse sika o. Oh yes, the Wɔn Trash plastic na yɛde yɛde di wɔn anwea. so wɔn saa wei sɛ wei saa saa nneɛma wei sɛ no oh yɛn nyɛ mo yɛn nyinaa yɛn nyɛ yɛ yiyɛ no now those who are responsible ayɛ sɛ everyday biara wɔn kɔ yi no ɛyɛ sɛ make sure sɛ deɛ wɔn yɛ Wɔn na wɔn ɛsɛ sɛ follow ɔmake sure no bisa no ma sɛ me. ɛnneɛ sɛ the ɛɛ those in the civil service Oh and the God public of service who mercy. are so assembly foɔ no Eti sɛ wɔn ɛnti anyɛ a assembly deɛ foɔ na no yɛyɛ. Obi se saa ɛsiane sɛ yɛde saa National Sanitation Day no aba no nti no, amanfoɔ koraa yɛ tetena sɛ oh okay adeɛ after all at the end of the month yɛbɛkɔ akɔyɛ nti no wɔn daily routine koraa wɔn nyɛ. It reminds me so of asɛm so bi a so are you former are you President Rawlings kaeɛ, ɛhɛn ɔse sɛ yɛreka house cleaning paa no a, ɛnsɛ sɛ ɛyɛ seasonal, ɛwɔ sɛ ɛyɛ a daily routine. Continuum. Menim sɛ wokae yɛn a, nyinaa during wɔn the sɛ maame kyerɛ revolutionary adeɛ days no no. it's true I wɔn sɛ adeɛ no nyinaa no it's supposed to continue but wɔn sɛ ɛɛ there are certain things that we bring to bring the Awareness. awareness to to ginger the awareness more so so every Saturday no yɛyɛ saa de wei se but you as every day no ɛyɛ sɛ woyɛ ɛntwɛn ma Saturday no nyɛ de ɛnnu ansa wɔn nti wei sɛ no ɛyɛ nyinaa yasɛdeɛ o ɛnyɛ political head anaasɛ wei sɛ bi Oh nti ɛyɛ nyinaa yasɛdeɛ lawyer ɛɛ sɛ yɛbɛkɔ petrol no hɔ no eti wei no keke yɛnwie ne ntɛm. Wonim Okay, ɔho de de yɛn yɛwie nyinaa yɛfa petrol no so so ɛnyɛ prɛko. ane yɛn nyinaa yɛ Ɔno ɔno se yɛn nyinaa yɛ dea. yɛyɛ nyinaa dea yɛn nyinaa ɔn sɛ ɛnti ɛnyɛ political wei nyɛ poli politics a yɛbɛka se tie ɛyɛ tie sɛ tie politics tie politicians ɔdabi bɛsɛ o question ɔn a host no bisaeɛ na ɛkɔfa baeɛ ɔse hwan na ɛsɛ sɛ wɔhwɛ whose responsibility the assembly ebi sɛ it is the assembly assembly nti assembly no Honorable wohwɛ o na waa wode saa bɔɔla konko tietie wei ane bɛyɛ na wa wahu assembly wahu wose platinum wama no adwuma platinum wei na sɛ woyɛ AMA boss platinum bɛn na deɛ ɔde anaa adeɛ woyɛ deɛ ɔde KMA adeɛ no boss kɔgu hɔ no nso ɔno tie nso o wɔn platinum adeɛ wɔn na wɔn afa wontie hyɛ mu wontie woyɛ AMA aboro boss so aboro so platform den ayɛ ma ɛnyɛ woyɛ ma woyɛ AMA deɛ ɛkyɛ boss sɛ ayɛ ma adeɛ akata so sɛ ayɛ ma oh nka yeah nea ayɛ ma ne dabi sɛ mo mo nsa nfa bɛ ɔpɛni bi sɛ bi ayɛ mmaa na sɛ nea ayɛ ma ne sɛ so yɛkata so kyɛ sɛ ayɛ hwii nim ayɛ ma oh hwii nim wotɔ odu hɔ nsɛ na sɛ obu edi gu mu no ayɛ wɔn mu ma afa ngu ayɛ ɛna ma bi no na ama na abu ayɛ ma ɔpɛ sɛ nkaba bɛgu sɛ so ayɛ ma wo dabi ade no mo mo sɛ maa dwen wɔ ho hwii nim me me nhyɛ da nhu sɛ ɛ me hwii me nim me me so mo akata so ɔmo aka hwii maa nim dwen maa dwen nso yɛ me sɛ sɛ kɛsɛ nka mo de hyɛ mu sɛ nka ɛnyɛ mmaa kɛsɛ nka mo bi de hyɛ mu ankɔ dabi ɛnyɛ mmaa nko ankɔ dabi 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 ɛyɛ aborɔ ntina ɔmo kɔ gu fam yo okay abro die woyɛ AMA aborɔ boss yɛ sɛ okay yɛpɛ solution ɛnyɛ complain bio woyɛ AMA boss woyɛ KMA boss woyɛ Dade Kotopɔn DCE or sɛ honorable MCE anwea wei pa nti ntumi so nye obi dan yes why not anwea yɛ sɛ yɛkɔtɔ wei ɔmo sa ɔmo sa fi wokɔ ɛɛ sesa sɛsi a ɔhwɛ a yɛbɛkyerɛ wo asɛ sɛ wakɔfa obi anwea nso adeɛ yi wɔn a kyerɛ sɛ ɔmo etu yɛ ɔmo ayɛ adeɛ paa sɛ ɔmo yi fi nwura yee mu woma me mma solution ɔmo ayɛ adeɛ ɛ woyɛ KMA boss woyɛ AMA boss woyɛ Dade Kotopɔn DCE o sɛ MCE a w'adwuma ne sɛ bylaws na ɛwɔ hɔ no mo fa make yɛ sure adwuma sɛ assembly de bɛyɛ adwuma sɛ wowɔ technical staff ɔna ɔyɛ waste management ho ahoa na ɔnyɛ n'adwuma yie a mmara no wɔ hɔ kwan a yɛde ne fa soɔ wote nti ase wontwɛn mma local government dabi minister minister ntu mmɛtena Kumase dabi anaa ntu mmɛdi mmɛtena Cape nansa Coast anaasɛ na mmom the problem ne sɛ ɔno Dade Kotopɔn MCE no ɛne AMA boss no akodeɛ ne akadeɛ a ɔde bɛyɛ saa adwuma no ɛni hɔ ɛdeɛ da akodeɛ ah maame kyerɛ wɔ yi ɛsɛ sɛ otua waste management foɔ ne ka wɔn mu a ɛsɛ sɛ wira no na wɔn kɔ dispose no aban de wɔn ka assemblies ne de wɔn ka yɛntua wɔn ka na ɔntumi improvise nso sɛ improvise ɛnyɛ ɛnyɛ anti nokorɛ ɛnyɛ ebinom gu nokorɛ oh wɔn bɛ wɔn ne bɛko okay ɛnyɛ okay nokorɛ pɛ yɛn kɔ petrol okay ɛnyɛ nokorɛ mekɔ mekɔ ɛnyɛ nokorɛ sɛ communication ɛnyɛ director ɛnyɛ nokorɛ sɛ communication ɛno deɛ director ɔbɛyɛ 1 minute 1 minute bɛpɛ nti no you just state your position yes pɛ na because communication director of New Patriotic Party Nana Akomea wagyina ya nan mu ɛne Ghanafoɔ nyinaa nan mu sɛ aban wate petrol so nanso ɛnyɛ enough ɛnyɛ adeɛ a ɛsɔ ani wanka ne saa kwa ɔde ho nkyerɛkyerɛ aba ɛwɔ mo papers yi mu wakyerɛ sɛ nimdifoɔ bi a wɔn nim petrol adwuma ho ne adeade ho ayie ahyɛ sɛ Ghana koro ebi ɛsɛ sɛ yɛtumi tɔ petrol beyond 10 10 Ghana cedis a na esisi a me ne mo kasa a mehwɛ mo screen so yi crude oil barrel price no aba below 59 sɛn below $50 aba sisi a me ne wo kasa yi ɛno nti aban continue to say sɛ ɔno deɛ gye na ɔbɛgye saa sika no ɔde akɔtua ɛka a ɔde bi na. Sɛ saa na yɛbɛbu man no deɛ a, inefficiencies, adwuma a yɛnyɛ no yie, ne nhyehyɛɛ pa a yɛnyɛ no yie, sɛ yɛbɛbɔ ka na yɛwie a na the ordinary poor person na yɛbɛsan akɔgye ne hɔ sika bio through taxes ne saa nneɛma wei de akɔyɛ a, ɛha adwene. Aban petrosɛm yi ara ho, yɛde wo akɔ kɔɔto bɛyɛ mprɛ mfeɛ mmiɛnsa ni. Honourable Kwaku Kwarteng, MP for East Obuasi East ne mpanimfoɔ bi a kyerɛ sɛ ɛso ne toɔ bi a na ɛdeda petrol boɔ no so no, ɛnyɛ mmara kwan so, ɛyɛ illegal. Supreme Court ahyɛ sɛ aban gyae yɔ na sika no a woboa ano nyinaa, 600 million no fa bra. Bɛsi nnɛ, bɛsi nnɛ aban abu n'aso nnua. Wabu kɔɔto animtia kyerɛ sɛ wɔmfa kɔɔto nyɛ hwee. Saa sika no nkɔ aban de bɛkɔ he? Saa sika no? Saa sika no koraa tumi tua saa ka yi a ɔso ɔdeɛ yi a ɛno nti ɔntumi nte petrol so yi. Saa sika no nko ara koraa tumi tua Nti mo position ne DDC. sɛ yɛnsan nte so bio Yɛnte nka so ho? bio. But ana amanfoɔ nso reka sɛ yɛreka sɛ yɛnte so no yɛnkae nso sɛ yɛsei yɛn nso so petrol no yɛtɔn bi. Nti no woanhwɛ yie a woka sɛ yɛnte so yɛnte so pii a na yɛn ankasa na asɛ yɛtwa yɛn kɛtrɛma na yɛtoto awe. Daabi o, ti a yɛte so Saa. yɛ yɛntɔn petrol ayi pump ayi no yɛtɔn no barrel Ae. na Rawlings JJ Rawlings former president ne pɛn so ne yɛnni bi a ne yɛtɔn Ɛyɛ. JA Kufuor ne pɛn so ne yɛnni bi a yɛtɔn nso ne yɛte hɔ ne yɛbu man no ne yɛbu Mo man no. nuanom se yɛate so a Yɛte so. monkae 2008 me baa mɛte wo do Drastically. drastically Meda nti yasɛ quick meda one naa. meda meda eh, JJ Rawlings ase at least democracy ɛyɛ adwuma wɔ Ghana. Ah JJ Rawlings. Eh democracy yɛ adwuma wɔ Ghana. Na sɛ na ah oh sɛ JJ Rawlings obetu baako gu yɛ no. Eh eh sɛ democracy yɛ adwuma wɔ Ghana. Ah okay. Anti ɛyɛ eh first no. Ebi Kufuor pɛn so krapɔ. Wonnim. Taama na mo yɛ cadence no. Taama na mo yɛ cadence no. Na sɛ wokɔ kan palava wɔ wo civil service office anaasɛ democrat wɔ civil service office adeɛ de bɛyɛ wo. Oh saa. Ah na sɛ na meyɛ civil servant. I know what I'm talking about. Sɛ wokɔ wokɔ. Ne yɛn kan palava ne civil. Yɛn ka yɛn mmerɛ bɛ ni hɔ sɛ menkan o but wonnim na sɛ yɛhu sɛ palava da table so anaasɛ democrat da table so a wobɛkɔ transfer. Nti police saa police commanders nyinaa na mewɔ mmiɛnsa mekɔ mu nyinaa office a mokɔ na ɔde daily guide ato nkyɛn na kyerɛ wobɛsa sɛnea ɔka daily guide democracy So na ɔkan palava. Meyɛ sɛ democracy nso na ɔkan palava democracy ɛyɛ ade papa uh, it's a political party Yeah. that's why they are there ɔmo adwuma no no nso ɔmo ka si yɛn nsa nte so bio a yoo yate yɛn sɛ yɛde bɛkɔ adwendwen mu Bɛnyɛ Ghanafoɔ adwene no. mekyɛ sɛ yɛde bɛkɔ adwendwen mu Okay. wei sɛ ɛɛ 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 petition please point of order Point of order, yɛma no yeah. kwan sɛ ɔnkasa ha na ofi aseɛ sɛ nananom chairman asɛm a papa yi aka yi yɛde bɛkɔ adwendwen mu sɛ ɛsɛ sɛ yɛte so a ɛyɛ ma Ghana anaasɛ sɛ yɛte so a ɛnyɛ ma Ghana. Ɛna sɛ wobɛtoa n'asɛm no a ɔkaeɛ no so. N'asɛm ɔkaa sɛ dɛn? Ɔtwe asɛm no a wokɔfa baeɛ no ɔkaa sɛn? Ɔse ate ɛyɛ ɛyɛ a ɛsɛ sɛ ɛyɛ Ɛnyɛ nyinaa deɛ ɛyɛ ate pa ebi te yie ɛna ebi nso yie koraa eti. Eti wɔn nti yie ne sɛ mo mmea so. The masses Ghana. Yɛde bɛkɔ adwendwen mu. Wohu sɛ tam a ɔtwe sare sɛ ɔba ɔsebɔ pae n'apampam ɛtea ne sɛ ɔntra se na ɔpɛ kasa dodo. Nti yɛde yɛ pae w'apampam mu sɛ tra se o. Yɛdeɛ yɛwɔ democracy yɛte aseɛ. Yɛde bɛkɔ adwendwen mu. Yɛde bɛkɔ adwendwen mu a. Ɔsɛ ɔmo de bɛkɔ adwendwen mu. Yɛde bɛkɔ adwendwen mu. Mɛte nso drastically ɔsɛ ne deɛ ɔde bɛ sɛ ɔɔ bisi yɛde bɛkɔ adwendwen mu. Professor Professor Mills yà mí ba ne kura esi ɔno na ɔkɔyɛ ne promise ɔde ne promise kɔ nti yɛ na ho. Asa yɛ kan sɛ yɛ yɛ bɛ dwi ho o na yɛahwɛ adeɛ a ɛyɛ ma Ghanafoɔ ne ayɔ. Well abusuafoɔ nkɔmɔ no ayɛ dɛ nso so yɛde bɛsi ase but um, asɛm a honorable kan no mo a monim da koro mɛto saa na nsɛm no akyerɛ mo eh, very very interesting paa. But but ike mesrɛ wo deɛ one minute pɛ yɛanka ne Dabi one minute yɛ nnuru. ne yɛsisi atiefoɔ ne wahwɛfoɔ eh, aseda nko ara na yɛde ɛda wɔ mu ɛne mo adwumakuo sɛ moma yɛnom nso so akwanya na yɛba ne yɛbɛkyerɛ yɛ adwene wɔ aman kyekyerɛ ho. Eh, afe no aba bio, yɛakɔ aba bio, yɛbɛdwaa mo ho bio. Yɛsrɛ mo, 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 ma mo mmerɛ yɛn, nyɛ saa? Ah, TK ne n'abadwakuo, ma mo mmerɛ yɛn. Ɛyɛ adeɛ a, berɛ biara no a Onyame bɛma kwan sɛ yɛba na yɛbɛkyerɛ yɛn adwene no. Na mmom sɛ yɛbɛtena ha na yɛkyerɛ adwene a, ɛnyɛ sɛbe mprɛ aduasa, eh, nyansa dodoɔ bi anaa nimdeɛ dodoɔ bi. Dabi, ɛyɛ akwanya ne yɛanya. Mo a monhwɛ yɛn na motie yɛn, monim de, monim papaapa. And Ghanaian society no a yɛwɔ mu no, nnipa a ɛyɛ discerning na wɔte saa nsɛm yi ase bebree. Ɛdeɛ ɛyɛ a na yɛadwene kyerɛ kakra. Me ne me nua panin deɛ ɔno te aseɛ fa na ɔhu ne fa deɛ, me nso mehu ne fa. Nti ɛnyɛ biribiara na ɛsɛ sɛ. Mofa no wholesale, yɛnim wie. Na anyɛ yie a, na mo deɛ wɔn aka akyerɛ wo, na ayɛ a ɔso atua po. Wohu saa? Me nso mepɛ sɛ meda Ghanafoɔ ase. This is a good time to be a Ghanaian. Because wohwɛ nea ɛkɔ so wɔ wiase, ɛnɛ nnansa yɛse Kenya, obi a ɔyɛ witness yɛakɔku no. Wɔn na mekyerɛ no, wɔn saa nneɛma wei sei no, ɛmi sɛ ne nyinaa no asen kɔ yɛkyi ɛwɔ Ghana ha sei. Yɛnhu yɛn ho as ordinary Ghanaians a Ghanaians a yɛ yɛdɔ yɛn man a yɛpɛ sɛ yɛtra Ghana asomdwoe ɛɛ ɛman so, asomdwoe kurom. Me ne no we are not enemies. We are Ghanaians a kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛadwen yɛ different. Yɛ kuta adwene papa na wɔn nso kuta adwene a ɛne yɛ adeɛ no mmɔ bra. Yɛfɛ sɛ ɛɛ ɛti o wɔn kuta adwene papa. Wɔn adwene ne yɛ deɛ no mmɔ bra. Wɔn anka koraa nka nka bɛtumi de bi atoa so. Abusuafo yɛ de program no bɛsi Honourable Henry Kwabena Kokofu MP Bantama ɛbaa sɛ Honourable Nia Masana Muale MP Dade Kotopon who is dragging who ɛyɛ very very important. Na Apostle Kojo Safo, sɛdeɛ amanfoɔ si ɔhyɛɛ n'adwuma ase amanfoɔ kaa ho asɛm no sɛ nka n'abasɛm bɛbu a nka abu. Ɔse 2015 yi ɔde cars bɛba out. Let's try it. Mate sɛ Minister for Trade and Industry ɔse sɛ ɛba a wɔn bɛtɔ bi. Yɛnhwɛ ebia na yɛn nso yɛbɛyɛ yie. Sɛbi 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 Koreafoɔ ne Japanfoɔ wɔn yɛ wɔn car no yɛn nyinaa yɛhunuiɛ. Saa berɛ Tata yɛkɔ a na yɛto kyeakyea. Ɛnso ɛno koraa yɛkɔtɔɔ bi baa Ghana ha. Tata bus ɛforo bepɔ a na ɛntumi mforo gye sɛ nipa no si fam. Ɛnso so ne nyinaa yɛtɔɔ bi baa Ghana ha a yɛ try aa mna kodu baabi. Let's try it. Ebia na ayɛ yie. China saa na wɔn yɛɛ yɛ biribi wɔn try no nketenkete ɛnyɛ fɛ koraa na wɔn yɛ ɛna wɔn adevelop a na ɛba abɛdu saa bere yi. Ɛnɛ Korea foɔ car wɔn kɔ auto show a model is the best nti yɛn nso so yɛn hwɛ ebia na yɛn nso so yɛ deɛ no. N'abusuafoɔ yɛda mo nyinaa ase. Ɔkyena Nyame yɛ adom a yɛbɛhyia na mmom kae sɛ sɛ na wabɔ first half na wa lose ɛna wabɛdu second half a you need to change some of the players And the strategy anyɛ saa deɛ wode ne saa na 3 nil na wode kɔ fie. Ɛno ho asɛm na yɛpɛ sɛ yɛka naawɔtwe. Yɛda mo nyinaa ase. Ɔkyena Nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bio. Mpanimfoɔ nso yɛda mo ase.